Genesis ti 13. Na Abram firii Misraim, ɔno ne ne yere ne deɛ ɔwɔ nyinaa, ne Lot nso, baa anafoɔ fam. Na Abram anya ne ho sɛ mmoa ne dwetɛ ne sika mu. Na ɔdii atutena firii anafoɔ fam kɔduruu Betel, deɛ akane na ne ntomadan sie no, wɔ Betel ne Ai ntam, deɛ afɔrebukyia a ɔsii wɔ hɔ kane no wɔ. Na Abram frɛɛ Awurade din wɔ hɔ. Na Lot nso a ɔne Abram nam no wɔ nnwan ne anantwie ne ntomadan. Na asase no nso mma wɔn sɛ wɔbɛtena faako, ɛfiri sɛ wɔn ahodeɛ dɔɔso sɛ, enti wɔantumi antena faako. Na akasakasa baa Abram mmoahwɛfoɔ ne Lot mmoahwɛfoɔ ntam. Na berɛ no mu na Kanaanfoɔ ne Perisifoɔ tete asase no so. Na Abram ka kyerɛɛ Lot sɛ, Mesrɛ